Yenina de yakoma eko Awurade anim. De yakoma nyina eko Awurade anim na fei yabono mpaye. Oso ni asase ewura mobrohumfo agya wodo yen na wode won kwa ato ho ama yen. Eda wasepapa pa ewo wadom ene wo moa enim se okan ye ho awakwa nyina mu. Ijai de ebe nyina so ehye won sa. Enim se ene obesane na obesiesie yen. Eda wase ewo Yesu din yi mu. Amen. Amen. Nyina ebetra ase. Eda Nyankopɔn ase se Nyankopɔn aye adom na ene so se ebesua ne mabia ebeboa yen. Na enikan ho se de esua de enye ye ne wo ha se nko. Na eye nyina idi asempa ye chi no ene eye dia. Nti se Awurade adaroma ensem se ensem bi eba na wo ha se ya na won so watie ni yie pa na timi aboa. Yedi kan aka ho asam dada se emri beba ebesua ebia etire enwi ho asam de ese yede ko Awurade anim ene de ni se yede ko Nyankopɔn anim. Di ene no ye bi frase na enwie enye ene nko a na betim de awie ne mom aye series se kwasi da bia akora no se ekoba na se kaye toa so a ebetim ateke ye be wa man dansa na awie eni nti ade bia ehon kyerɛkyerɛ no ehia botre na de ye kan ye hu se enye se bia ye be hye mmere bi na amamo da bi ne mom se de ye be ya Awurade anim no se de ne yire a eye asafo no se de opese oba no eye ne ho ewo nanim ebe na agba nanim no ene ye kyerɛ mo se ebra asafo no omo aba Awurade anim se de Nyankopɔn pese oba no a eye ne yire no anampo agidifo a ye bo Nyankopɔn din no ye ba nanim a se ye na yensi enye ye ho enye se de abondesefo ye wo mo ho ne mo se ya ba nanim no ene ho asem na ye kantine ne pese ebia nkaneta atende na ngakwa se New Testament hair New Testament ene pese kan ho asem apamofro mu enwi New Testament hair when ene pese ye kan ho asem apamofro mu enwi entine de ye kan nwi ho asem ti enyi ya so ne yentie ne yie enwi ho asem na ye kyerɛkyerɛ mu ye hu se enwi ye kan ho asem no ye wo mum ye no ye wo natural hair ene ye wo artificial hair anase ena no achi nso no ye wo natural hairstyle ene ye wo artificial hairstyle ye kan say kasa natural hairstyle dia na ye say etira enwi no Nyankopɔn ebo wo a ode ma wo no ene ne wo natural hair na ye kan ho asem no Nyankopɔn bo ye be wi ase no ode enwi bi ama ya na enwi ya nature e de ama ye no ene ye fe ne natural hair ena artificial nso akogina won se enwi mokwai se de emu nyina munim no enwi ne gu ahodo bebre artificial enwi a enye wan kasa wonwi na ebia efra bonten de os bebre na me se ye kwane be hu mu bi we genam ne de keka ho enwi me se ye adesua ne nkosie no ebenya ne bebre no afri mu na enwi no a aye natural no ane artificial no obetimi de natural no aye star so the natural aye star evena eno ye evans natural hairstyle the artificial no natural no obetimi de aye star but ene de ye kɔ enwi no ne mo ye nka star no mo he no nso star no wo hɔ ye artificial style artificial hairstyle ene ye natural hairstyle na ene ne de enwi no a wo de ba ye star no ene ne ye pese ye ka ho asama kyerɛ one hu sɛ enwi wei ena abetimi da ye star no na enwi wei de ye mfa nko Nyankopɔn anim a wote ase a na no ano no nti ye hwɛ ne ma mienu eni kan nti ase sɛ Nyankopɔn aboa ye wa ma ye enwi na ye wie a ye nwi ne si wo wie ne a kyerɛkyerɛ mu ma mu hu sɛ enwi wei na Bible ka ho asɛm a ne ya hwɛ sɛ ebia eye ebra ya ba Nyankopɔn anim no ene Nyankopɔn ɛhye ye sɛ yemfa star wei mena nanim ana ye oba bia mo hɛ no nso ifa kyerɛ mo sɛ ebia sɛ natural hairstyle ɛna afa ebia aye fro no ɛhɔ sɛ
abere biara no ɛno na ɔsɛ ɔde man sɛ bia ɛyɛ ne nwi bia enwi no a nature de ama wɔ no ɛno na ebia ukunu a wɔne asaforwade na wobɔ n'anim a ɔsɛ ɛno na fayɛ wadeɛ fa bra m'anim ɛno deɛ na afei yɛbɛkyerɛ wɔ bi a nti ɔpɛ style bi a na sɛ wɔde yɛdi ka ate aseɛ ho sɛ saa enwi wei ɛna ɔgye to mu na afei yɛde bɛyɛ star na style bi a wɔ paa na anaasɛ ɛne ɔno deɛ natural o artificial o ɔde bi atom ebia mɛka natural mɛka artificial menim sɛ mɛka saa no nipa sɛ na te aseɛ obi na mɛka natural na obi ɔkɔ natural afei obi ate aseɛ mo te aseɛ a monka sɛ yɛ te aseɛ very good ɔmo te artificial so ɔmo pagya ɔmo sɛ ɛka artificial ɔmo te aseɛ ma mehwɛ very good obi apagya ne nsa ɛna ɛka sɛ natural nso a natural hair nso a very good nti yɛde Nyankopɔn ase nti yɛbɛkɔ onyame asɛm mu ne afei yɛahwɛ de Nyankopɔn agye to mu nti yɛne mo ka natural hairstyle anaasɛ yɛka natural style anaasɛ yɛka artificial hairstyle anaasɛ yɛka deɛ na ne yɛsɛ yɛka ho asɛm akyerɛ mo no yɛ ɛnɛ no montie ne yie yɛ adesua no yɛsɛ yɛwɔ natural hairstyle hɔ ɛna yɛwɔ artificial hairstyle hɔ ma ɛnɛ no deɛ yɛ adesua mu no yɛkyerɛ wo enwi no a wɔde bɛyɛ star no type of enwi no a wɔde bɛyɛ star no ɛho asa ne yɛbɛka kyerɛ wo na afei yɛ adesua nim no na afei deɛ ɛka no ɛɛba nti yɛkyerɛ wo enwi no a ɔbaa wobɛtumi de yɛyɛ star ɛne enwi a wei deɛ yɛmfa nyɛ saa star wei mfa ma Nyankopɔn anim nti wonya ho enwi no wie a na afei wobɛhunu star no nti yɛntwe adwene ɛnsi ɛno so sɛ wohwɛ Nyame asɛm mu a sɛ ɔfa Nyankopɔn asɛm na ɔkenkae a Onyame asɛm no ankasa na ɛda Bible no ɔma yɛ enwi Bible no New Testament mu no ɔbɔ enwi ahodoɔ mmiɛnsa din nti ɛno ne yɛba bɛhwɛ apam foforɔ mu no Bible no bɔ enwi ahodoɔ mmiɛnsa din but yɛn nsɛm a yɛbɛsua nyinaa no titil no gyina 1 Corinthians 11:14-15 yɛnka hɔ na no mbom bɛboa yɛ mmɔ ɔse 14 ɔse yɛkenka hɔ a 1 Corinthians 11 amenkan firi 13-15 mumu atan mu ɛnyɛ fɛ sɛ ɔbaa ɛbɔ mpayɛ na ɔnkata ne ti ɛsoɔ ɔbrɛ so no ankyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na nimuonyam na ɔbaa deɛ ɔgyina ne tiri kusu a ɛhyɛ na nimuonyam ɛfiri sɛ ɔde enwi no ama ne sɛ akatasoɔ na sɛ obi pɛ sɛ wɔgye yei ho akyinye a yɛdeɛ yɛmmɔ saa bra no na Nyankopɔn asafo hodoɔ nso ɛnyɔ saa wei ɛyɛ nsɛm a ho hia pa ɛdi ka yɛsua ɛtire sɛ yɛkata yɛ ti no sɛdeɛ wɔ sɛ kata no katakalupto mo kan katakalupto mo fagya mo nsam hwɛ very good yɛsua ho asɛm yɛbobɔ so a nɛnɛ no yɛbɛhwɛ nti yɛhunu enwi no wie a ne yɛhwɛ sɛ deɛ afei ɛno na ɔde ama yɛ akatasoɔ no koraa sɛ na ɛkyerɛ na ɛno nso yɛka ɛno nso yɛ another subject koraa nti enwi a Bible ka ho asɛm no a yɛbɛsua no apam foforɔ mu no wabɔ din mmiɛnsa yɛbɛhwehwɛ ne nyinaa mu na bi a ɛtumi abɔ yi ne mmiɛnsa nyinaa si wɔ a ne yɛakyerɛ wo deɛ Bible no ɔse wo no wo ada sɛ wei na fa bra n'anim a na sɛ wɔtwa biribiara atia ma yɛn Onyankopɔn de n'asɛm na ɛhyɛ ne ma nso deɛ kan obi nya Nyame ba deɛ a ɔbɛte Nyankopɔn asɛm ɔmfa nyɛ adwuma nyɛ ne ho asɛm na meka ba menka nkurɔfoɔ bi a ɔmo pɛ kwan akɔ heaven a Onyankopɔn sɛ ɛtire wei na momfa mmra m'anim a ɛne ɔde bɛba ne deɛ abɔntensefoɔ ɔno wɔyɛ a ne ho bɛyɛ fɛ abɔnten anaa ne ho bɛyɛ fɛ ɛwɔ efie na mu Onyankopɔn sɛ wei na fa bra m'anim a ɔpɛ Nyankopɔn anim akɔnko adeɛ a ɛne ɔde bɛkorɔ nti wɔn a yɛ ready sɛ Awurade ɛnte wɔn ho na wɔn pɛ heaven akɔ no wɔn asɛm na meka kyerɛ wɔn praise the Lord didi kan no Nyankopɔn asɛm mu no kasa yɛde twerɛ Bible no a ɛyɛ Greek no ɛyɛ New Testament no enwi yɛ di kan a me di kan bɔ ni yɛfrɛ no tris yɛbɛto mɛbo asɛm ama tris THRIX mɛto mɛbo asɛm ɛnɛ ɛbɛkɔ no bɔkɔɔ tris yɛka THRIX ɛna ɛfrɛ no sɛ tris na tris yɛka ho asɛm ni saa tris yi yɛbɛma ho quotation ɛwɔ Bible mu ɛyɛ general term for hair ɛyɛ edin a yɛde frɛ enwi biara yɛfrɛ no tris wɔde ne bɔ nyɛ den mfa ntom otirim tris deɛ ne din bɔ nyɛ den
Ye can't trace ya, I the hair of the head. Etire sunwi, etire esunwi. And I had the hair of, and also the hair of animal. Aboa nwi. Ye can't trace there, ye near say aboa, and any penny. The trace, it now say aboa, enwi. And as I did now say, any penny. Any nantrie, and we one entry honor. And we are a war ability, goat. And you know what or cranom, and a preku, and a woodum at one and more domanina, or moon, and any padiano. Casa I read by a bono, Greek for friend says, the end of the year back, the enono, oko by a bomoa, or bodima coma 15 times, and so and burning men finding an armor, or bodima coma 15 times in the New Testament. I at Tresano, I did now say, Aboa, and any penny, a general term for. Aboa nwi ene nipa de bay enwi. Hallelujah. So ka Bible no, the montwe bi. Matthew chapter 3 verse 4. Montwe. Making come with Matthew chapter 3 4. Revelation 9:8. Revelation 9:8. Montwe. Making kai bi. And Acts chapter 27:34. Acts 27:34. Matthew 5:8. Matthew 5:8. John 12:3. John 12:3. Luke 12:7. Luke 12:7. Luke 7:38. Luke 7:38. Luke 21:18. Revelation 1:14. Megan Kai Mubi. You can carry Luke chapter 21:18. Radeka or can once say Mutini ba hokora ni ho a ebayira. Luke 21:18. Edos the making kan nyina de eye enwi ebi ye mo anwi ebi ye nipa nwi enti ye kan kakra na afa ye moa ye kan kan ho a o se na mutini biara empo erenyira ase enwi no bodi no aye oyuso the word trace se mutini emwade ne nyina medika emwade ne nyina wo mu bi Matthew 3 ne nyina emwade ne nyina dɔɔso ne nipa de ɛna wɔka Revelation 1:14 a wɔso ohu Yesu Kristo no yɛnkenka ho kakra na memfa enka mo adisɛm eti baako sɛ mama mɔtwere ye no Revelation 1:14 ɔse na ne tiri ɛne ne nwi ɛhowa sɛ odwantene ehu nwi fitaa tinimienu nyina na ɔbɔ nwi mienu odwantene ho nwi ɛna ne nwi nti ase enwi ɔka ho asɛm ha se no ɛyɛ tricks Greek for friend tricks itimi wi so ma aboa nwi ɛne enipa nwi ɛdɔɔso bebree mo a moate asɛm bɛgya mama nsama mehwɛ na ma dwom mekɔ no na matu hɔ yɛse enwi a egyina wɔ sɛ enipa ɛne aboa nwi no yɛ friend sɛ Greek for friend sɛ tricks sɛ mo nyina mo ba school mo ayade nti tricks ɛna ɛnya saa tricks a yɛbɔ din no ɔde ama ma sɛ Omakata so, yes, what am I Omakata so, fashion wiping him. Not three sweet. Kosoka and also a dose be brave. Yan, I feel a new atosumi and Greek advance Bible you cry or boat in Bionso. Yes, our friend Kumau K-O-M-A-O K-O-M-A-O Kumau K-O-M-A-O Kumau. Saa kuma we nso no obodin na hodo mienu 2 times in the Bible. And edi ka kenkan na but ebe hia se ye be kenkan. Na saa kuma we wo pese wo kire mu de a eno nso ase ne se to let the hair grow long. Bi no pese wo kire ya to let the hair grow long. And I said to have a long hair. To have a long hair. Met mu. And I said to wear a tresses of hair. To wear tresses of hair. When you know, ebubu mu na etimi aboy ka kuma wo dia. Kuma wo na kwanya say ugina wotini amana ye kusu. Etini a ye gina ugina enwi no amana ye kusu. Ni tieti mu na say tresses of hair na kwanya enwi atenten. You can tresses the enwi atenten no. And I'm say I can buy once and can find a would come using say a man. Silent can be a better as a new attention. And the Kumawa, and I say, Kumau, Minayanka.
Umenyina again. Kumawo ene se ujina utiri nwi. Ujina utiri nwi no. Twi ni ye na kama pa. Ene o kan ho asem o 1 Corinthians 11, 14 and 15. And on kwan or mention 2 times in the Bible. No, you be kakra. Because we the kaka, there was no bad, and on say medical kind. And so ya body in the young kind or say or Bresunuan Chidamon said or bad janitri kusua and snanimunium. Now, Bema de o janitri kusua and snanimunium to obo a dimienu, a tria, who janikusu to have a long and answer to let the hair grow long. And no. Now I say no, ya this yemono, say Nentua Sumuno. Habe me who say oba, and sa apaso, a cow obey, and answer apaso, and so apaso can obey tia. Hasino, and Chimbeba, Nemunane, is the enemy you know. You say, yes, a near. Kuma when I say a near, you must say a new bayan. Kusu, aha, and answer a new. Attend, someone who knew attend, aha. Hallelujah. Me can't what among say you can't a man you crown one economic amati here. And you say no. Kuma no a biom some question say a dear banya. Who did not dear? The chief version now the assembly anyhow. Who did not was so bad than 3 new kusua. A near a kusu. I don't know. And the Yamebu am found to mutim say, ha, ya this anymore. Ebe bi ani amia say oba e was apaso e ka wuti anansa apaso nka wuti any another subject ya this yam no ye be hwe ne aka ho wasem ebra oba betime de apaso yi ne tie ene ebra eni say oba apaso kura aka oba etie no nyame bo a no nso ye wi a ye yi mienu asi ho afi de to so mi ansa eno nso ye frɛ no third one na koye komi mi nyina nka komi aha, eno nso KOME komi. We dem enyam word we dey komi imagine me bobo dey ni ho behia mo ne. Ni ho behia mo na say no mom ka mo otiri mo a ni nyina ho hia pa dey but we no hana sam no wo no. Komi mu nyina say fe say komi me boa komi again komi again aha dear friend komi what is on him what sanity ni bokuna ya wodi Latin for friend koma sa ya kasa obi akokoma sa kasa we mu ni free Greek Latin for nya free ayi Greek kasa we mu nti wontimi nkan kora no a wo ka na koma the same thing what ya kasa obi akokoma ni person na ti ase arota for kada bi ase we dey nyina ya ti ase yes obi akokoma the word koma no a Latin word enya free komi we mu ani enya free sa komi we mu ba ne ho asam ne ye ka ti do won kai komi no a ba me say komi kura no o de tu tiri mu amre na anya mre aha komi na komi no na ye ba chiri mu komi no so obodin ba akopɛ ene obodin ba akopɛ o Bible mu eno an Corinthians 11:15 yanken ka ho Corinthians 11:15 sa the word komi no na ye ka ho ye wo se na se oba de ogina ne trenwi kusua ehye na ne mu onyam efiri se ode enwi no ka etwi ne kura no ne wo ye ne se enwi no na se wo ka nwi bi poti bi wansam wo de enwi no sa enwi we no ena Greek for friend no komi kasa ye de twene Bible no ye friend no komi mi again ye nka bi o ha komi no a general term ena se de ba kono ye kan se trace no a general term wa enye specific sa abo anwi nko ano se yese trace enipa ne emwa enwi a general term komi no nso a general term ekura meaning bebre o chire mu a komi no ewo meanings bebre meaning edi kan no se komi no o chira se edi kan ya egina wo se etire nwi etire nko aso nwi etire nipa yeti enwi ena ye komi first meaning no and I mean edi kan no etire enwi me nyina nka se etire enwi aha nti eni hair of head eni efe ne komi edi kan no nti eni etire enwi nko a ka se eni enya bo anwi yen refer ma bo anwi nti etire eso nwi na se etire enwi
meaning to me no so can mean so I can call me no so e gina head of hair. Head of hair. Ba kon me san no. Ba kon ye hair of hair. And then since we can say head of head. Head of hair. Na you say ha no, you can head of hair na you can enwi eti. Mo nyina you say e de ban. Enwi ti, ka say enwi ti a, say eti na ewo nwi. Eti na ewo nwi pa na. Obi a owo nwi pa wo ne tiri so no. And you find a head of hair. You say enwi ti owo nwi pa. O ni tiri nwi eye bebre, ni tiri nwi egu ni tiri so no. Eye bebre, and you find enwi ti. Ni ti na e ka say enwi ti. When you owo nwi pa o. Enwi pa, obi a owo nwi pa no. And you find say head of hair. Di ba akona kwaye etire so nwi. And we so akwaye say enwi eti. Mo nyina me say brofo ne e kan say again. And the first meaning no say can say ba akono ye ya na ye identity mu no ma mo yi ba akono akwaye say etire nwi. And ye hair of head. And etire enwi ti. Na ka say o ka say mentire. Ka say obi ye okura mentira. Na je say ni ti ye de bay. Iti so. Okura sika furo. Na say na akan na say na fu ye de bay. Eso. Sa na ye ka enwi ti. Na say ni ti no. Enwi wo so pa, owo nwi pa. Enti mi no. Na fa ye hwe tere nso. Komi no a o. Komi no na se kire na ye guzo ba ko so akoye hair as ornament. Hair as ornament. And also ornamental head. Ornamental hair. And as hair as ornament. And also, there's also no akwa say enwi a ejina wo say ahyehyede. Enwi no ejina wo say ahyehyede. Montie ni yo, yes, mo nyina say enwi no ejina wo say de be. Say ejina wo say decoration. Sa enwi no ejina wo say decoration. Ye ka say decorate ya mo nyina de. Menem sam mbati ase. Enti e ka komi no a komi na ko jina wo say enwi no ejina wo say ahyehyede, ejina wo say decoration. Ya decorate. Enya say enwi na wo decorate o. Eso say wo decorate bibie. And eso say ade ni gina wo say decoration. Na enti eno so me go so chirechirem dia say third meaning no mo nyina say event say hair as and also ornamental the ana tie say twi mo say gina wo say ahyehyede ade bi ahyehyede ma na ye fe na no ye ba so decoration. And I say, with my friend, adornment. Why adorn be? Why adorn? You know, I'm an IFE. I just say, for instance, ABA, or more, ebi kurano, cabronia, basoa. Na bianca bronya dia. Now, I fancy I just say, a decorate, a debelu, and a horny, and manema, I have some IFE, and it say, Biano, ya adorn. And I say, I decorate. Or says, I knew as at here. Come, you know, dear mamma said, and can you makata sono? Ejina say, ahyehyede e de sanka obi ye we de na car no kaka no a oba na betene mu no ya decoratie ahyehyɛ car no on se car na de me bia bobo ho ama ayefe na nka na asa dem ase kura e ba yi na nka asiesie ase kama na de balloon nom ne me bia ayi ha se ne ntare ne me bebre nya se ya decorate endi enwi no ejina wo se decoration mu nyina se enwi no nyina wo se de ba yi again enwi mu de ya na nyina wo se decoration no komi no the Bible no can say or the ama say o makata so no ejina was decoration the be say ejina was decoration dia na eno addition na me no say ene I was say kata so ana say ni say kata so na no ya addition mu no e be bi ani ama ya tene ma bi ase the di addition a edi ya ani mu eni ha say no ye ka komi no a enso so ne kase eda ene tres ne ntem ye fe ne tres no tres ne enyi kwa a egu oba ana enyi akwa egu etini ne so na we de ejina wo say de be decoration ese tres no ane komi no enso ye wantem wana asa enso ne bia na ntem enso ne da ntem komi no de sanka bere mu aka me kan kai definitions bia animdefo ane nhwemu ne tetete kasa no kasa yesu an anya fe na ebo anya sori mu nko a praise the Lord eye bibia and they said they go be so be say tete no na nka ye boy eti e ka so obi aboniti a ka e kire sei
nanka yɛtwerɛ Bible no ɛwɔ vance bi atwi kasam na ebi a ya translate yakɔ brofo kasam na obi afa twi kasa no nanka wɔkyerɛ aseɛ sɛ twifo kasa yɛbɔ yɛ ti a sɛ na kyerɛ obi bɔ ne ti a yɛka sɛ obi bɔ ne ti a nipa sɛ mansam nyinaa mo te aseɛ ahoma nko a wɔde kyerɛ wutie anaasɛ ɛyɛ ahodoɔ bebree nti obi bɔ ne ti a ɛyɛ general term ɛnya ɛtiribɔ sɛ wobɔ wo ti a ɛne sɛ woyɛ wo ti a difference dantam anaa difference nantam different dantam ɛni ka sɛ saa na kasa wɔ etie tika bia na obi afa na ɔkyerɛkyerɛ mu amama ho sɛ sasande kasa wobɔ wo ti a ɛkyerɛ sei na wei ne yɛfɛ no obi bɔ ne ti nso a sɛ ne yɛfɛ ne ti bɔ na nka wakyerɛ types ɛwɔ mu yɛbɛkyerɛ mu a na mede yɛmfa to akyerɛ sɛ mbɛtumi ate kasa no a yɛde twerɛ Bible no deɛ nti a n'ani abɛdɛ ho sɛ dɛ bɛyɛ a wɔbɛte aseɛ nti na mekyerɛkyerɛ mu yɛ akyerɛ mu no afei yɛnhwɛ deɛ ɛtɔ so bi advance ka deɛ ɛtɔ so nan a yɛbɛgu so yɛbɛkyerɛ mu nso bio no sɛ yɛka komi no nso a yɛsɛ komi no gyina hɔ sɛ deɛ bɛyɛ mu nyinaa ɛdeɛ atwi ne mu atwa sɛ dɛ bɛyɛ a ebia obi hɔ a woka decoration no wɔte aseɛ ma ɔtwa ayɛhyɛdeɛ no ɛnam ama use decoration adornment anaasɛ ornament ne nyinaa no ɛyɛ the same ne nyinaa no ɛwɔ the same meaning nti ne mmom ebi ahyehyɛdeɛ wɔhyehyɛ wo ho ɛka sɛ obi ahyehyɛ ne ho a ɛne sɛ nka nipa no wadecorate ne ho saa na ne tietie mu a ɛdɔɔso bebree ɛna saa komi no nso ɛyɛ generic yɛsɛ yɛka generic deɛ a na ɛyɛ abusua din komi no ɛnya deɛ baako yɛka ne saa ɛno ɛtumi gyina hɔ sɛ hair style komi no tumi gyina hɔ sɛ hair style yɛsi komi no gyina hɔ sɛ deɛ bɛyɛ very good ɛgyina hɔ sɛ hair style ɔn sɛ tete no ɛno nso yɛba so Greekfoɔ ankasa no wɔn ka komi no a komi no ɛnya deɛ baako pɛ wɔn ti enwi no a yɛ wɔn ankasa nwi mo hɛ no nso wɔn ankasa enwi no a Nyankopɔn de ɛmaa no ɔbaa o bɛrima o tete no ɛne yɛfɛ no komi no deɛ enwi no a egu ɔbaa no ne tiri so a enwihufuro biara ɛnka ho no ɛne yɛfɛ no komi no na saa komi no yɛka ho asɛm no eduruma bi a Greekfoɔ mu no yɛwɔ n'ahodoɔ wɔ hɔ etire nwi no sɛ wɔn yɛ no style no a wɔn bɛyɛ no etire no ankasa nwi wɔ yɛ egu ɔbaa no tire so no style no ɔbɛyɛ no sɛ bi a ɔbɔbaa na bi a ɔde kɔ soro sɛ ne bi a wɔn de bi bɔ mu a wɔn ato ne din ɛde sɛ deɛ nɛɛmo yɛ yɛ artificial hairstyle sɛ mo wɔ din bebree a wɔde frɛ no saa na yɛpa kyerɛ sɛ natural hairstyle nso no ɛwɔ din bebree a yɛde frɛ no na mɛpa kyerɛ mo sɛ Greek kasa mu no sɛ ɔbaa no anaa bɛrima no tetemire mu deɛ na ebinom mɛrima no tumi yɛ wɔn ti saa na edurumie bi na wɔn gye ayɛ etire nwi no egu soɔ no star no a ɔbaa no ɔde etire nwi no bɛyɛ no star no a wɔn de bɛyɛ no na wɔn ama ne din ɛni vansa bi asɛnka deɛ nka enunum a ɛkɔ yɛ akyi no ɛwɔ din a yɛde bɛfrɛ no ɛna bi enunum ba wɔn de ba ne sɛyi a ɛwɔ din a wɔn bɛfrɛ no yɛde ba yɛ anim a ɛwɔ din a wɔn de bɛfrɛ no ɛna yɛde kɔ soro nso a ɛwɔ din a yɛde bɛfrɛ no yɛ pɛɛ mu mmienu a ɛwɔ din a yɛde bɛfrɛ no yɛ sɛ wɔn wɔ din bebree na ne nyinaa na nam sɛ ɛyɛ etire no ankasa ne nwi no ɛyɛ etire no anwi ɛna wɔn de ayɛ star no saa star no nso no wɔn fɛ no komi praise the Lord mo te aseɛ yɛsɛ saa star no nso ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛne komi na ɛyɛ general term na yɛwɔ deɛ ɛnka komi ho yɛwɔ deɛ ɛnka komi ho yɛka general term a mama nkyerɛ mo aseɛ yie na mo de ate komi no ase yɛka sɛ car ɛyɛ general term car yɛka car mo nyinaa yɛsɛ car yɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ car ɛwɔ wiase nyinaa na wɔn din wɔn abusua din na yɛfɛ no car ɛni yɛka car Toyota ɛyɛ car ɛna Nissan ɛyɛ car Benz yɛ car Hyundai ɛyɛ car ɛna yɛka sɛ ɛmombo bebree sɛ nkobi abɛ bebree din akyerɛ me Ford ne bebree ne nyinaa wɔn nyinaa din yɛ dɛ bɛyɛ na yɛfɛ no car ɛni car abusua no yɛka car family no one cycle nka car family ho ɛna plane aeroplane nka car family ho ship nka car family ho praise the Lord mame ntwe bere kakra ɛwɔ tractor no ho na kyiri no enti yɛka car family no a
You can't call me family no. Enua efra bonten no eye wig. Se mo fe no bonding no ze de mo edime bira be frɛ no. Ene de ka ho nyina eye artificial nyina no. Enka family no ho, onka ho. Enka ne family ho. Call me family no. Call me no sa abusua no edin no. De eye de nipa ye aye artificial hair bia se wig. Anase yekoto enwi na ye de abɔ mesa, ye de agye mesa. Enwi tian no. Ana de aka bia aye natural aye artificial bia no. Artificial hair bia no. Enka call me family no, enka na busua no ho. So the shape no. Shape enka ka family ho. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, some of them more tears here. You can't say, Madam Fantumbi, you can't Toyota. Toyota, there's somewhat baby at the pain. Toyota car, Toyota, Corridor, Homeboa, Camry ho, Siena ho, Lang Tunda, Monka baby, Monka bin Treme. Huh? Toyota, that's a baby, Meboa, maybe hundreds, baby. But Toyota family no, Nizan kan ho. Ana Jackson opere no, oman kan family no ho. Sana call me family no so no. Artificial hair nka ho. Emanwi enwini ase ye de amama so makata so no. Artificial no a ye de ka ho enka family na busuya enka ho. Onka family no ho. Afede ni person na wo de ma moti ase. Eni call me family no. Ne family no abusuya din no ye call me no ye say de amama say anka o makata so na Bible no ka no artificial hair no enka family no ho enka na abusuya ho enka call me a enka na abusuya ho kora onka ho e de say de ye ka enkwai soup ye ka enkwai a enkate kwai abenkwai enkra nkwai abunabunu ene ne manama mebere abomu enka family ho eka ho anasa enka ho enti se Nyankopɔn se enka yemfa enkwan mra ne fie a na ukofa abomu de ba wati kura enka ho de odi aba na enka ne family ho enka na busua ho enti yesa yeka komedi a na ye pa kire se enwi no a egu oba ne tiri so ne natural ha no Nyankopɔn de man no ene ho asam ne ye kana sa na sa enwi no egu oba tiri so no obetimi dia ye star bebre ene so ye beka ho asam obetimi dia ye star na ni nyina na se eye ono a ni nwi no ene ode ye sa star no ene se okofa nyimu fro bia ade a enka busua no ho ndi ye ka komi family dia ye ka komi me nyina enka komi abusua no enwi mokwai eka ho bia na se enka ho bi enka ho ndi enwi mokwai no a egu ma tiri so no eno de a wo so wode ama se wo mo akata so no artificial anka ho wonka sa abusua no wonka wo mbam ndi abusua no enya omo abusua din no a da wo mo nyina so no da wo mo so no artificial hair no one onka ho bi. Praise the Lord. Mo ha asam no ani pasa na ti ase pa enwie yo ne mo se di nka meka sa enwie no de nka almost ke ye yesi ho ana ye nyinsi ho ma ne nyinsi ho enti enwi no a Nyankopɔn de ama mo no mo tiri nwi wo se ode enwi na ma se ode enwi no se ndi so of twi no kran ka twi no kran enka boa kora o se oba gina ne tiri nwi kusua ehye na ni muonyam be ma de wugina watiri nwi kusua ense wani muonyam ena o se evi se ode enwi no de wugina ne kusu no enwi no a eye kusu nga ye kusu no ene na ode ama ma. Praise the Lord. Enti enwi tie ka enwi a komi eye ka nwa asem nyina no komi no enie. Amen. Dear ma efina minim se enko yenwi e nanso mo gidie se sesi ya de obi a behu no oba efina ekoya because ehia se ehia bebre bio because any ye kan ye besa akum bebre natimi aboa mo ne mo anka ye ka enwi a ode ama ma so makata so de a
and then you can trace the on Cajon. One year, if it's okay by a bonocran or say a decent, and two men or so free and more a boom by, you know. No, a man, or you say a ma, and you, Mumian Kawaka, and why, or I do when I'm Lisa Beboy. Now, a fee. Now, me, I don't think I'm the found in a week. Now, I may be a finny ever call artificial, the cake Kahunian also. I can't Bible no Revelation 9, verse 80. I was say, now, when me at the set a man, now on Sunday said I got us. We are no account 2 men on free a boom by, and I say, was oh, we the said, by a man me, but don't say, or can say man you, but how you should dress. We say, and one and you call me. I know all this. I must say, and one on free, no, can say, more be free a boom by on Babarini Panu, one more, a new they say, and ma, and me. But as I knew, you know, Greek say, no, you soon in the bay, trace. Wouldn't be until you soon a trace if it's a more, dear Bayan, and 1 year trace. Call me dear, I decorated. Any ashes to Obana, and you know a go about this one, young point, a decoration, and the Yabba sent and to about when I'm upon anymore. And I said, call me no, the mamma or some Akataso. And the funny ever said, and also said, even here, Akataso will be announced in the end, and the number so cry. And my dear, no, the moment, and at the Abana says, see, I want to say, or the mamma or Makataso. Call me near the Abaya. Hallelujah. Tia. And he said, and I said, Obimfa, and the car, Toyota able to quiet. No, we could find his bar. Woman come and guess what? On some phone call, because I said Toyota, and Toyota, dear, and yet Kaba couldn't. And a Toyota cars in Abushani in a corridor, or a Toyota, Sienna and Toyota, Cameron and the Kakan and a Toyota, to Abushani, a generic term and a generic name. Generic, a Busian 18. Nizan Kahon. Now, young boy, I say, and I damn my Bayanka to quiet Obianfa and Obianfa and Quamera. Emera, sorry, not in Cataqua by Evagas Wetiana. What the Abanqua by August Wetting? What in Caravia by August Wetiana? No, the Abumuba, Abumoy and Quai, and Quai Abumu can Abusian. And Tina, Yamebo, Mamma or Quamma beside the Montiasia. Now, some say, medi or found AC. Na nyame ya domo me call father so mienu na me call father so miensa and also na fi but minim say se ya de obi anya picture no kora minim say mo hu say mo nya picture no kakra e wo nyankopon di mo hu adanse pa say se mo hu de mba ye pa na mba man sama menhwe asafo emano praise the Lord nipa say pa mo de pa jo mo nsa de nyankopon ni pa no mo hu do mba ye minim say emu bebrenu obi ahu anam ehu ye na eye de ana onyankopon e de na sam na ehye mo nso ayeforo adwama na yire no de ono pese oye ne ho no e de ba nanim no e na won se wo ye da so enye de wo pe nemo de wo be fa do akọ heaven no o se wo de call me na ama wo so akata so na e kire call me no enye artificial nka ho in the week nka call me abusua ho ba ko ne fa na say enti antia no mkoto no a modi bom utiri mo ne mka ho no aye na artificial no enka busua no ho nemo natural no so ye betima siesie no amebo amakira mo say natural de nyankopon de ma mo ogum utiri so no ye mo betima ya stars bebre wo gitumu stars bebre ba bo no gitumu nemo artificial na de enka ye ba nyankopon ni mo de a se si ya de artificial na ye ba nyankopon ni mo de a menim se enche ke ye ne ye ya to nkwanta but take note me de ba na wie no wan ka se e bia Bible na Yesu yakono wan ka se bia oba air drive a ana oba wa classroom ana oba te bank a ana oba wo jade a nya sa na o kan ne mo se oba e bom paya ti oba se oni nyankopon odi nkuta ho ana wo kan nyankopon asam de a ene wo se en so kata na tie enti me ka bra a wo ba nyankopon anim se wo mom paya de a emfasa no nyadwuma se wo mom paya wo de so mom ba ne prof na se Bible so yesi ye bom paya timi de na se ne wan ka se bia oba dravo a ena maka kire o men ka se oba dravo a se wo yesa o men ka sa nkire o ena men ka nkire so oba gina class no o kire de a onye sa ne yesi oba bom paya na wo de on se
and a prophet and me bash na bomb pie na maye. Amani hunu na no to mu. Praise the Lord. And nyame boa me ba so because when ye eye bra oni Nyankopɔn e kasa. Ana e bra o ka Nyankopɔn de ye waka ana nyame asɛm bi wo kasa wo Nyankopɔn odin mu no. Ene sɛ o kata wutie. Ni mo nya enya bra oba o drive. Nanso ebia na ono bitikam na wo drive. Na o ka Onyankopɔn asɛm bi a kyerɛ ne de a na ho na wo hu sɛ de oba wi ase no. Ni mo sɛ enya drive o fi sɛ well me de me pede a well Paul sɛ ye de mo sa abra no. Paul sɛ ye de mo sa abra no. Ndi me di si de di kan enyi di kan no ye kan ye ho a ye sɛ de hen. Trace ne ye de hen. Ana de dosu mi no sɛ ye de hen. E man kan ye. Ɛno sɛ ye de bɛn a long hair o kan about for no long hair na say enwi a u je ne kusu ana de to so me nsa de ne ho sa menka sa ne ho abanya homete ana say wabɛhye animonyam ana say minim de me be describe no de wono say vene say wabɛhye animonyam ana say wabɛha mo e ma no wabɛha mo ana na nyame bo ɛbɛhwɛ mema no nso nyame bo ɛbɛhwɛ nya style bia na be ma nso nyame bo meka mema ho asɛm nti ɛno nso nyame bo ayɛ nsiesie ho ɛda Nyankopɔn ase ɛna mo nyina yɛ nsɔre nti medi kai abɔ mpaeɛ agusu ansa ne nyina akɔwurade anim nti yɛsi etira ase na mɛhyira so ansa asafo awurade yɛde ayɛyie ɛne na aseɛ ɛma wo sɛ wode wasɛm kronkron ama yɛn mebɔ mpaeɛ sɛ awurade nsɛm a wɔne yɛ akan awurade kɔsoa na siesie adwene ne yɛn honhom na yɛmfa yɛ kra awurade ensi asɛm so sɛ wode asɛm yi ɛhyɛ wɔ man so obi a ɔyɛ wo ba biara no wode wasɛm na hyɛ no nso deɛ wɔnyɛ wo ba deɛ wasɛm bi ani hɔ a ɛhyɛ no nso wo ma yɛpɛ wo nkyɛn aba na deɛ ɛka nneɛma a yɛbɛtumi aba wo nkyɛn no ɛnɛ waka ho asɛm akyerɛ wo ma yi ɛfiri na ɛkɔ yi obiara bɛhu deɛ ɔbɛyɛ deɛ wɔahu deɛ ɔbɛyɛ deɛ na kyerɛ sɛ awurade wonim adwene a wɔde aba w'anim mebɔ mpaeɛ ma yɛn ho hyirahyira yɛ wɔ Yesu din mu amen.